Hello, mema wakwaba de bana wotwe in crunch dwumedie so. Ye hye ye ho nkrane se de bebetimi tintim wurade mo. Mama ye mompaye, odomfo ne mobrohumfo agya ye da wase nenso de acha yen. Na dwumu nyina ye wo na wo hya wabofo mo twa ye ho hia ye ebo ye ho ban ma adepa ache yen. Ye da wase so de ye nkwa acha yen na ye bompaye se wasema ye na se kane ne kwan so han no. Enenso me ye ho nsenkyerene. Na kasa echere ye fa wasemo nyame nkronkro cheche fopa son why na sad amaye wo Yesu Kristo dim ni abompa ye amen. Ene ye kan enyom eduasia enwotwe 68 bibia ebrebe ma ye kwan kodu bia no na ye de agina honom onyame sorry na ma watamfo ehwete ma omu a erade omu chiri wo no ma omu enwane ewo wanim sedia enwusie eyira ewo wiem no saa na erade pam omu fi wanim afi sedia candle ana sene because wax enane ewo ogem no oja kano enane no saa nso ena ma erade ma omo ya atamfo nso so omo enyira saa omo nane ewo wanim na erade ahotefo de ma omo ninje odofo ye kenyina David nyumi ye kenyina na edi yenso ye mpaibo ai nti ahotefo de erade mo omo ni enje afenso erade ma omo ni nyi wo wumu na enije no nso emro so mama yento nyuma onyankopon yento nyuma ema ne din kronkron no mama yempagya ne a ona mununkom so no yawe ene ne din na ye ni enje ewo nanim odofo se wafa Kristo a eye ni je nko a Kristo mu ena fa hode ni ahoto ewo Kristo mu na ye ka se ni je a ne mu ena ewo oye jama oni omu ni ejanom na ekunafo nso oye omukuno ono kasa edema omo odofo nti ka wakoma to yem sa asase eja ana na eni ho ana ya powa fa onyankopon se wo papa prekope ono ne eja pa ansa na obo wiase ana sansa na obo nipa no na wahyehyɛ bibia ne ma ebehia ewo wiase mu dada oye nyankopon te ne kronkron bia na onyankopon bia enidaso ni ne ho no okyekyere abusua na omo da mpokyere mu no omo di yie ono ena oji omo ya asoden no ekogu bia eye asase kese onyankopon a wudi wumanim ede omo fa asre so yene kai so you Israel efi Misraim na de omo ko boshe asase no so wa mom ho antochima osibro yi wo mo no sela na chese yendwene ho bio yengina na yendwentwe ho kwa nyankopon fa so a oyi ne ma efi nkwasom de ba de hidie mu saa na tie wo me ne won so ya brabo mu ne nenam basabasa ne yenkoa emobonsam nanso onyankopon nam na wa dwuma so na Yesu Kristo ababe wudi agi me ne won kwa ena wa kire yen heaven kwan hallelujah nti yenso yenam asase ye yesre so ye ko heaven o say ebra ba sa no asase nyina wo so ye ai bibia ebre ne ho ase ehye onyankopon tumi asintinya me de ne ma ekoye na wo nyankopon woto nsio ubo ewia na wudi echire sedia omeni ye etie mra ye ya pa ba na wonyame wo ka ye ho na wo chichi ye re ehye ye den wudi wo manim erade na wo ma ye ne ehia ye nyina nso ose erade wudi wasem ama ye na wo hwe kwan se edom na beka asem no ai Kristo Yesu abebode ru no edifo nka ya abebode ru no Yesu de ne ho abo afare ama ye ya dance de ede kono
onyame pese obi biara Kristo agye no bia ɔka asɛmpa no nso ɛkyerɛ afoforo nya asɔfo nko a asɛm na dodoɔ bɛkɔ ako nanso yɛn yɛte fie no yɛn ɛna mfasoɔ no bɛba yɛn nkyɛn ɔpa kyerɛ sɛn wofa Kristo a ɛnyɛ honam afɛ mo ko ɛyɛ honhom ko ɔno nkasa koma yɛn na wadi nkonim ama yɛn nti Bible say yɛkyɛn nkonimdifoɔ ɛno nti ma obi mfa n'ahoɔden yɛ obi mpere sɛ mepɛ sɛ meyɛ te sɛ wei na wodi ɛfa wo ho to Asafo Awurade so tobo na ɔwanamontuo bi a wotu mu na onyame ankasa ndi wo kan onyame nhyira baabi a ɛbere bɛma yɛn kwan kosi ni nyame yɛ adom a ɛne na wɔtwe nso yɛbɛsan atoa so ɛno nti asɛm no aba nkyekyɛm du baako no ɔse yɛmbɔ asɛmpa ne dawuro nyame nhyira bebree wɔ Yesu din mu amen